Bidin any first on your family the great Nana Agrada na Unyankopon ayadum amane erade asesame din. Unnua ba wo somfo ma meda ko a eye asofo mpanufo nyina piesie ba akopɛ ɛna mede nsɛm nyina ebrel attention tv ɛna wani gu so a wo hwɛ onua dɔfo ɛnɛ nso adomadom ya de pa akye na akye de wonim sɛ eniama pa etwe guonko a ɛna yɛde ɛba abɛsom ɛna nɔpɛ wa na afei yɛnkɔ asɛm no so ɛyɛ yɛ nana agrada 1 a otwe guo baabi a social media or trend papa ɛna nɔpɛ yɛda sɔre ya akɔba ne sɛ ojan humuma Kristo no edin a wose sesi a yɛde frɛ no a menu mienu yɛmfrɛ na agrada abiom ɛne Patricia Oduro Koranteng matome boabobo awurade agye me ɛho ani gyeni ɛho ahoahoa adesoa bi a na some edi bi a na da me din so na kwasie da no me sofo ɛka kyerɛ me so onyame a wɔfrɛ wo no wɔse dia yɛmfa ma wo Evangelist Patricia Oduro Koranteng enesa mete ha Yesu agye me na wasesa me din ayefra me nana agrada na wama me din foforo bi ayefra me Evangelist Patricia Oduro Koranteng eradia asesa me din na wama me din foforo bi edi amenti ase aw onyame ahyebi na no eno bi bebisa sɛ na Oduro Koranteng titi Oduro yi eye nabusua din ana sɛ ye ne kunu din ana wuti asɛm we ati o ɔse tie me kerade adwen akyere wonu nti ɛna sesi a no eye na agrada a sɛ ɔse ye friend Evangelist Patricia Oduro Koranteng wɔde Oduro na ato ne ho so ana ɛno na nhwehwɛmu wɔ mu a enu nti me kyerɛ wo sɛ nyabotre na twɛn na wunya attention tv wo fie mu sɛ ya de hia ne sɛ obe subscribe like na share na wunua bi nso nya bi nhwɛ na de di akire nyina wetime nya notification no no ehu de ekoso e wo Ghana me da